Jama abusuafo nyina akwaba eba na nakwache asante twi adesua so. Abusua hye ache megiri se wo hoye menso me hoye. Abusua na se yeka se amammerɛ ne amanneɛ a oti ase sei. Amammerɛ se na oti ase na amanneɛ nso sen na oti ase efa. Wo afi atwa mu no yadesua no na eye asante twi kasa emra na yesuaye. Wo afi mu no yebehwe amammerɛ wo asante adesua yi mu. Eno nti se wa ye krado a menso ma ye krado. Yentwa ye homra. Audio Jungle. Mwakwaba odofo medin ne nana kwache. Ansa na yebekọ adesua no so no anasa yekọ yadesua no so no yebehwe adesua no botaye. Bruni se learning objectives. Ansa na yadesua enkwa wie no na wotimi kire amammerɛ ase. Saa nso na yadesua enkwa wie no na wotimi ebuya asembisa ene se edien ne amanneɛ. Yeka se amanneɛ a ekire sen na wotimi eyi ano. Afei na osuani etumi ekire ensonsone ya eda amammerɛ ene amanneɛ entam. Don't say differences and as a difference between culture and custom. Okay. Ebion so ansa na desua ebekọ awiye no na osuani etumi ekire enoma horo a amammerɛ eda no adi. Ha nti eka amammerɛ a enema horo ben na wo ya ekire amammerɛ. Ebion so ansa na adesua ebekọ awiye no na utimi kire nipakuo bi won kasa won aduane ene dwuma potia wodie. Enti wei nom ne adesua no botaye a ene yebehwe hyerenso efama ye. Afei yenko adesua no eso. Se ka se amammerɛ a oti ase sen anase edien ene amammerɛ. Sima baako wotimi ayi ano ana ahane wo tim no na watwere gu krata so. Na yeka se amanneɛ nso a sen na ekire. Yo ene yenhwe. Enti ne edikan edien ne amammerɛ. Na nom se amammerɛ ye okwan a nipakuo bi efa so ebo wo mbra. Tie no biem. Amammerɛ ye okwan a nipakuo bi efa so ebo wo mbra. Na wonam asetena musu ehunu so na ahyehyede ato ho. Na afi wagye atum a wonam so etenase. Ha, enti empanyimfo no enam su ehunu so na wo mo ahyehye omo asetena mu abrabo. Saa na afi omo agye atum a wo fa so ebo wo abrabo. Enti ebetimi aka say onipa kwan bia wo fa so eye ne bribi no eye na amammerɛ. Sa nti kwan a wo fa so aye obribi no betimi aye den e beba so na mo obribi no betimi aye wodidiem. Kwan a wo fa so ware eye wa amammerɛ mo yan hyere nso se amammerɛ fi ensemfua mienu mu. Ensemfua mienu na ema ya amammerɛ. Oman na afi emra. Oman ne emra na ye ka bomu a yenya amammerɛ. Enti yebetimi aka se eye oman no emra wahyehye a wonam so etena ase. Oman no emra wahyehye a wo fa so tena ase na eye amammerɛ. Santi se wahye ne so aso obi ye bribi na se enya a omanfo no timi ka se we de enye ya amammerɛ ene no. Anase enye wafom emra. Se obi ye bribi a yetimi ka se enam se ne a waye ene ye mmra no enko enti no enye ya amammerɛ da bi wafom kwan. Aha, anase enye mmra sa na etie. Enti yeka se amammerɛ a enkyerase eni. Audio Jungle. Afei
Yɛmmisa yɛn ho yɛmmra amanneɛ so. Ɛdeɛn ne amanneɛ? Ɛdeɛn ne amanneɛ? Sɛ yɛka sɛ amanneɛ a, ɛno nso yɛ kwan pɔtee a nipakuo bi ɛfa so ɛda wɔn amammerɛ adi. Tie ni biem. Ɛyɛ ɔkwan a nipakuo bi ɛfa so ɛda wɔn amammerɛ adie. Sɛ yamammerɛ bi ne awareɛ. Kwan bɛn na yɛfa so gye awareɛ sɛ akan ni. Nneɛma a ɛwom no ɛna ɛyɛ amanneɛ no. Nti yɛwɔ tiradeɛ, etirensa, ɛpono akyibɔ ne saa nneɛma a ɛwom no a yɛde ada amammerɛ adi no, ɛno ɛna ɛyɛ amanneɛ no. Culture no, what goes into ɛna ɛyɛ customs. Nti amammerɛ biara wɔ amanneɛ a yɛyɛ de kyerɛ saa amammerɛ no. Nti ebia yɛbɛka sɛ o yamammerɛ deɛ akanfo yɛtete nkwala yie ana sɛ mateteɛ. Mateteɛ no kwan ahoroɔ bɛn ɛna yɛfa so tete ɛma no. Saa ɔkwan ahoroɔ no ɛna yɛde ada amammerɛ no adi ana sɛ yɛde ada mateteɛ no adi. Nti ne ɛwom no mateteɛ no sɛ ka kyerɛ akwala sɛ ɔkasa pane ho a wɔn ne mu ase ana sɛ mipaakyɛw. Saa nneɛma no ɛna ɛyɛ amanneɛ no. Nti ensonsonoyɛ no sɛ amammerɛ yɛ kwan a yɛfa so ɛbɔ yɛn bra no. Abrabɔ no mu no, nneɛma a yɛyɛ de kyerɛ abrabɔ no ɛna ɛyɛ amanneɛ no. Nti amammerɛ yɛ ɔkwan a yɛfa so nipakuo bi fa so bɔ wɔn bra. Wɔ abrabɔ no mu no, nneɛma a yɛyɛ de kyerɛ abrabɔ no di no ɛna ɛyɛ amanneɛ. Nti sɛ ɛyɛ nkonta mu anka yɛbɛka sɛ amammerɛ no ɛyɛ mother set ɛna amanneɛ no yɛ subset. Nti wɔ amammerɛ mu ɛna yɛhu amanneɛ saa ɛna tie. Nti amammerɛ bi ne akanfo awareɛ. Amanneɛ wɔ awaregye mu no ɛne etirensa a yɛyɛ kɔkɔkɔ ɛne nneɛma ɛbom. Ana amammerɛ bi a ɛwɔ akanfo edi ɛne abadintuo. Abadintuo no sɛn na akanfo ɛto akwala din. Nti yɛde nsuo so akwala no nom yɛde nsa. Okasa nsuo a nsuo, ensa. Saa nneɛma a yɛyɛ no ɛna ɛyɛ amanneɛ a ɛwom. Afei, moma yɛhwɛ nneɛma ahorow a amammerɛ ɛda no adi. Ana sɛ yɛka sɛ amammerɛ a ebi ne sɛn fa wo de bra. Okay. Nti yɛka amammerɛ ahorow a nneɛma a yɛbɛtumi anya bi afiri mu. Ana sɛ nneɛma a ɛda na di no ebi ne kasa. Nti nipakuo bia wɔ kwan a wɔfa so kasa. Nti sɛ ɔkani meka twi. Ebɛtumi ayɛ asante twi. Yɛwɔ bono twi akuapem fante. Yɛwɔ dagare enso wɔ hɔ. Yɛwɔ ɛvɛ awona kasa ɛwɔ hɔ. Nkran kasa ɛwɔ hɔ. Nti nipakuo bi kwan a wɔfa so ɛto nkra a ɛbɛyɛ kasa no ɛyɛ wɔn amammerɛ. Saa. Afei yɛwɔ aduradeɛ anaasɛ afadeɛ. Wokɔ ɔman biara so a anaasɛ woba Ghana ha nipakuo ahorow bi mu ɛne ntaadeɛ ne kwan a wɔfa so ɛhyehyɛ wɔn ho. Enti ɛnya wɔn akɔsere mantamu a fugu yi ɛnya na wɔ hɔ. Oba asante man mu a yɛwɔ kente a wɔn nso awon afadeɛ no ebi no ayaresa. Baabi ɛbɛkɔ bia ne kwan a yɛfa so ɛsa wɔn yareɛ. Okɔsere mantamu a wɔn nneɛma a wɔn de yɛ. Nti ebi a abunu kyewa kwan a okɔsere mu ɛbɛfa so asa wɔ yareɛ no oba anafo fam ha ɛnyɛ saa na tie. Nti ayaresa nso ɛyɛ amammerɛ. Saa na tie. Adidie ɛka ho bi. Yɛka sɛ adidie a nyɛ sɛ bi a aduane na mmom no inheritance. Oba yɛn ha yɛdi ɛnadeɛ. Saa nso na wokɔ ɔtifi mantamu a wɔn nso edi agyadeɛ. Very good. Afei awadeɛ kwan a yɛfa so ɛware. Baabi ɛbɛkɔ bia ne kwan a wɔfa so ɛgye wɔn awareɛ. Yɛwɔ amamuo, ahensie, ahentuo ɛne ne keka ho. Ne nyinaa ɛyɛ amammerɛ. Okɔsere mantamu a wɔn tena
aboa nwoma so aha yɛ tena konwa so ne nyina kwan a ofa so esi wɔn hene ɛda nso kra matete ɛka ho bi aduane ɛne aduane noa nso nyina ɛyɛ amammerɛ nanso wokosiri mu a aduane wodi no wo ba yɛn ha ɛda nso weanom ne nnɛma horo a ebi mu keka ho akyire yɛbɛbobɔ so a ɛkyerɛ amammerɛ anaasɛ amammerɛ ɛda no adi ɛwom afei wobɛtumi de bi aka ho ana nanso amammerɛ ɛdɔso yɛwɔ adwumayɛ ɛne adwumasua yɛwɔ ayeyɔ kwan yɛfa so yɛ ayie yɛwɔ gyidie ahoroɔ a ɛno nso ɛwom wokɔ baabiara ne gyidie a ɔmo agyidi yɛwɔ agodie afei yɛwɔ nipa bɔbrɛ afei yɛwɔ adansie ɛne beaeɛ nipa no ɛtena na afei yɛwɔ nanteɛ kwan yɛfa so ɛnante nti nneɛma wee mu no ɛna amammerɛ ɛda no adi ɛwom anaasɛ woka amammerɛ a ɛhwɛsoɔ ebi ɛna yakobɔ ɛde akyerɛ wi menim sɛ wo nso wo fie a wobɛtumi de wodeɛ aka ho ɛde ama yɛ yɛtoa yɛdesua no so no na yɛhwɛ amammerɛ esu Bruni say characteristics of culture anaasɛ ɛnoma a ɛma amammerɛ ɛda nso what makes culture unique wobɛtumi aka bi ana afei ka yɛn ho adeɛ baako a ɛma amammerɛ ɛda mu sononko paa ɛne sɛ onipa biara ɛwɔ kyɛfa ɛwɔ mu onipa biara ɛwɔ kyɛfa wɔ mu ontimi nka sɛ mayi me ho afiri mu woyɛ den wofiri abusua bi mu wofiri ɔman bi so nti kwan a wofa so yɛ wɔ adeɛ no Bruni say a depict a particular culture. And you want to mean you home free. Oh, yeah, there, watch a fan woman. A bam matitia, watch a fan woman. Oh, by over to Dean. Our dear. And you want to mean you home free. Amammerɛ emu. Sa ena etie. Ebio, ɛyade a empanimfo abatwam no ade bu wo man na fa enkyiriman so ye pese ye toa so e nokre. Esan se ye si so a ye nyini ye kɔ anim no. Eye kwan a nana no fa so etena ase ebo wo mbra na ye di sa na mo no so. Sa abadinto ye to din ayie yeye. Yanchi wantana wo se kosuansa. Unamuna na oye. Sa. Ndi eyade a nananom eyeye na nkyiriman so yegusu a ye toa so. Amammerɛ esu ebino no. Se wa hyɛ nso a amammerɛ bia no aya ye kyerɛkyerɛ. Kwan a wo fa so didi. Wo bɛ se wo ya akola nyina na ye kyerɛkyerɛ wo. Kakra sa. Kwan a fa so hyɛ atade, kwan a fa so dware. Awade wo se kakra na wo usua enti wonim se wo fie no na wo usua na kakra. Wani kura ma ho so, wani mra ho so no. Na kwan a wo fa so kasa. Kwan a wo fa so siesie wo ho no. Wo se nti wo hyɛ atade na wan hyɛ ne yia na ɔma me akyerɛ wo. Wo kasa na wan kasa yia be so ma me akyerɛ wo. Ɛno nti empanfo bu be se so obi nemu a obi kyerɛ sa na tie. Nti wo yia ade bi na wanyɛ ne yia ho na akyerɛ wo. Ebiew amammerɛ nyini. Amammerɛ engyina faako. Nti etoda ensakra atimi yɛdai eba. Amammerɛ nyini. Nti edu ba bi ansakra atimi ba. Se wa hyɛ nso a wo awaregye mu no. Ankane no nanka ne a yɛka no akontagye sekan. Nanka yɛ sekan na yɛde ma. Nanso ɛna sɛ anibie ɛba. Na amammerɛ enyini nti ene akoyɛ sika a yɛde ma oba ne nua mema. Na won so timi de abo wo mbra sa anati ebio se hwe bragro se ya ankane no nanka enkola no na se emma no ana sachima no eyi wo mpokua de to so bara enam se enne amammerɛ enyina faako na amammerɛ enyini nti se wa hyɛ nso a enne kura no ba bi wo ha ye gyaye ba bi nso a wo pese wo ye no wo kata wo ho kakra amammerɛ enyini na enyina faako nsakara nso etimi eba ebio amammerɛ timi twitwagye obi kwan ben so minimo obi a
otu kwan na ne ho kwakere ne yie pa nanso bra o hya ase se o ka ne kasa no sa na nua bi gina ho no aso si sa wo ye weini ententem na no ema onya emwa sonko enti kasa bia wo ka bia no emfere ho arawo sam no se enne ya mamra no binom eyira enti obia pese wo ka brofo obia kasa enye no de obia pese wo sesa ne kasa ha enne amayiwa ya ba ya ka brofo ase ya free America ne bae but nanso se wotimi eka wo kasa na ka na wi a ehye wonso na eboawo ema wunya emmoa babia wani atutu aka wonse ebiew na edi twato ne se esan boa ebo ajapade ho ban ebo ajapade ho ban ye pa esan se oman biara so ewo kwan wo fa so edi ade okọ atifi mantamu asa na ya ka no omudi ajade enti se papa yere na ho ya adwuma emofra na timi befa na ajapade ebo ho ban ba meyi abusanfo wei ene amammerɛ su ene enema ema amammerɛ edanso a ijabobɔ so mejiri so bekai aha sa ene tie abusansa wakfe na wakan ho a ene ye hwɛ amammerɛ ne amanneɛ a ɛwɔ asante twi adesua emu ijabobɔ nema bebre so ya hwɛ amammerɛ amanneɛ ensonsono ya edam afei ya hwɛ enema ahoro a ɛyɛ amammerɛ anase ɛda amammerɛ ɛda no wadi ebi o ya hwɛ amammerɛ su ene enema a ɛma amammerɛ ɛda nso afei yentoa so a bra ye hwɛ emfaso a ɛwɔ amammerɛ ho enimdie so sɛ unim amammerɛ a emfaso a ɛwɔ so aha ade ba ko a ɛyɛ emfaso de sɛ unim amammerɛ paa ne sɛ ɛboa ma emma obi emfa oman bi so gidie ene ne yo binom enkodi dwuma ewo oman foforo so efrise oman bia ne emu amammerɛ nti mpanyimfo se obi mfa hwempo aduro ensa ananta nti se wunim amammerɛ anase uvuye asantini na ukọ esremantam kuro bi so akodi ho dwuma se wunim ho amammerɛ na uduru ho a wosesa wo ho na afei wo de ho amammerɛ no eye dwuma nti ebia wo de enka wo kọ mpanyeni mu a wo hye mpabo a wo hye chachawa a wotimi de kọ but ebi nso aba bia srem ho a wo kọ na se ba bia wo kọ no ye mfa pabo anko ho nti wo nim ho a wo sa nim de na ntem na woduru ho na wawo wo kasa wabo mu ase nti se wo sa nim de na eboa wo yie pa